Yeremia ti aduanan mienu. Na dom asafohene no nyinaa ne Karia ba Yohanan ne Hosea ba Yesania ne omanfo no nyinaa efri akumaso kosi okese so twipini beka kire odiyifo Yeremia se ma yen kotosra mra wanimu e na bo Awurade wo Nyankopɔn paye maye ne nkaye yi nyinaa efri se ye ni kakra bi a yaka nipa bebremu se de wuhu yen yi na Awurade wo Nyankopɔn nkyerɛ yen okwan a ye nante so ne adekodi a ye nyonso. Na odiyifo Yeremia ka kire won se mate hwɛ merebɛbɔ Awurade mu Nyankopɔn paye se de mo kae no na asɛm biara a Awurade bebua mo no mɛka ma kyerɛ mo meremfa asɛm biara minsie mo. Na won so ka kire Yeremia se Awurade nya yen nokra dansini pintin se Awurade wo Nyankopɔn asɛm biara ɔde bɛsoma wo yen nkyɛn no se enye saa na ye bɛwe a ye ka se papa o bɔne o Awurade ye Nyankopɔn a yeresoma wo ne nkyɛn no ne na ye betie na asi yen yie se ye tie Awurade ye Nyankopɔn ti. Na dadu akiri no Awurade asɛm ba Yeremia nkyɛn na ofre Karia ba Yohanan ne dom asafohene a wɔka ne ho no nyinaa ne ɔman no nyinaa efri akumaso kosi okese so bae na ɔka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Israel Nyankopɔn a mosoma me ne nkyɛn sɛ memma mo nkotosre nu nanim no sie ni sɛ mobɛtena asase yi so a ɛne emesi mo na merenwiri na medua mo na merentutu mo efri sɛ manu me ho bɔne a meyɛ mo no ho. Munsuro Babelhene a musuro nanim yenim munsuro no Awurade asɛm nie na me na medi mo akiri sɛ mɛgye mo nkwa na mayi mo afiri ne nsɛm na mɛdom na mama wahum mmɔbɔ na wama mo asane aba mo asase so. Na sɛ moka sɛ yɛrentena asase yi so na mo antie Awurade mu Nyankopɔn ne ka sɛ daabi na yɛbɛkɔ Misrim asase so a yɛrenhunu dɔm na yɛrente totorobɛnto hyɛne na aduane kɔmre ne yɛn na yakɔtena hɔ a ɛne afei muntie Awurade asɛm mu Yuda nkae a akai sɛ asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie sɛ mode mo ani to so sɛ mobɛkɔ Misrim akɔyɛ hɔ ahɔho a ɛne ɛbɛba sɛ afena a musuro no ara bɛto mo wɔ hɔ Misrim asase no so na ɛkɔm a mo akoma tu ho no bedi mo akyi Misrim hɔ na ɛhɔ ara na mobɛwuwo na mmarima a wɔde wɔn ani to so sɛ wobɛkɔ Misrim akɔyɛ hɔ ahɔho no nyinaa bɛwu afena ne ɛkɔm ne owuyade ano na wɔn mu biara renka anaasɛ ɔremfiri bɔne a mede bɛba wɔn so no mu. Na sɛ asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie sɛdeɛ mabufuo ne mabufuhye hwie gu Yerusalemfoɔ so no saa ara na mokɔ Misrim a mabufuhye behwie agu mo so na mo adane ntankadeɛ ne ahodwirideɛ ne nnome ne nsopa na morenhunu ha yi bio. Awurade aka akyerɛ mo Yuda nkae sɛ monkɔ Misrim na monhunu pefee sɛ madi mo adanse nnɛ na moatwa mo ara mo kra nkontompo efiri sɛ mo ara na mosoma me Awurade mu Nyankopɔn nkyɛn sɛ bɔ Awurade yɛ Nyankopɔn paye maye na sɛdeɛ Awurade yɛ Nyankopɔn bɛka nyinaa no saa na ka kyerɛ yɛn na yɛnyɔ na maka ma kyerɛ mo nnɛ nso mo antie Awurade mu Nyankopɔn ne deɛ ɔde soma me mo nkyɛn no nyinaa na afei monhunu pefee sɛ afena ne ɛkɔm ne owuyade ano na mobɛwuwo deɛ mo ani gyina sɛ morekɔ akɔyɛ hɔ ahɔho no.